Nebesuano ayadea edunia ma apam krofo bebre waso de mo waso radio adenti oma aidina sore ni mo chiro mase ma to ni di say giving under grace, giving the grace kwanya ye kwa fore ewo adom ase sesa woti ase yan for a while book and walk and do as so the topic in the brana and more being pound few young people fee and no baby so be on pass sorry I was saying now sorry I is in castle adding okay juicy kawe many I would hear me I sorry is in castle I am quenching any account of young people if you now sorry I is in castle with the and the next year to go, you must have good ahead yet. The juicy car, living one year bed, a befaso, a juicy car. 72 over Gemma dear. Namusa dear our chairman, who did more a bobo and now we will fish a show more. What a child of a chairman, we are there so many. Praise the Lord. Hallelujah. We are then yet the child of a chairman and so many. Impose of a chairman here, then few no nipper be the general can say, or so for the Tadiwi never channel. Name few are one. Casamina, the idea premier. We are then and so many. Adenti, meaning same few pum, and you'll be a shell, and I did the chair. Onyankopon ti se nipa onye the data ya kaso bi the data o hye nipa so sesei na ese moye ma eno ti no so onyankopon fi a ye wo nipa e hye nipa e hye wo mo se ese wo di certificate we e komanya e the dictatorship onyankopon am obi e freedom was as so ha. Even young quaint Puno, a young quaint, one for how I never and to nip araso. Never more beyond the case. So, no day, obey choose. Say Israel, the two say Israel, and the other was a medinumia, and then Asian day at home. It was a way day, obey you back. I don't know a many pant nephews are sorry is castle. Nia odi mwendimo no ono nim sane a weka Nyankopon asem eno de sika asem ye den e ha wo se trafie Nyankopon pe we wantua we akofa buka ese otua we eno no ai freedom. Christ has set us free. Yesu Kristo waje ye finku asum eno de nyina ba na ase eno ntino se eka adom ase a so be dum wa not the eshato so say madum ntino boso me fa say sika we bra mi a me nua wotie mi anya dom tell me amadom wo emra mbe hu na da gotem ana matete wa hwe wa mu awie secondary school wa university abe doctor na wie doctorate degree no mi ama sa dia to so so mesi ahwe a wo hwe a me hwe a Busumi bi a chosi kamutai nefa brebe mini aso ka sa asem na chiro obi a na wadom na wono enya adom. Praise the Lord. Hallelujah. Na adom na ase ne se na bom se ka adom mu asem a oni pa wo he no wodi wakuma mu ayama no se wo ye ma wo Nyankopon na da ku bi ono awo ba afen no obema achede e wosa adom no ase na obekukura de asom bosa asomese so etimi afọ me fi gota no ma ko ye doctor why say we koto ka we fa na dey enkoche ono na share wo dey bi eya dia efi wa wo dey kwakum ena de koche saa ne Nyankopon hwehwe fi onipa bia ho asase so a so say wo Nyankopon mu a enko be hye ya me Nyankopon gifre
obiara ne n'ahyɛdeɛ ne biribi a wɔde ahyɛ obiara nsa so bɛte nneɛma bebree ase ɛno nti ne yɛka sɛ freedom onyankopɔn nyɛ dictator ɛna nkurɔfoɔ dwane fi asɔredan mu sɛ sika nti enipa ne bi ka wɔn yɛ right if it's wɔn wrong church wɔn asɔfo no yɛ dictators na wɔn dictate ma onyankopɔn na nyɛ saa onyankopɔn yɛ dɛn ɔka wɔ n'asɛm adom ase sɛ yɛhwɛ Mose no mu abrɛ so ebesi yɛ abrɛ so a onyankopɔn ne nipa hyɛ apam bebree yɛ a yɛka sɛ onyankopɔn sesa yɛ no korɛ onyankopɔn sesa ada na mmom na apam a wɔne nipa hyɛ no apam no ɛsesa wɔne Abraham hyɛ apam wɔne Mose hyɛ apam wɔne Israel hyɛ apam na apam a ne yɛhyɛ deɛ wɔse yɛnte sɛ apam a mene ɔman Israel mene ɔmo yɛ dɛn mogya no mo hyɛ ɛyɛ apam a wɔne yɛahyɛ a ɛyɛ soronko koraa wɔ asase so ha ɛno nti no sɛ ne yɛdwane afi asɔredan mu a enipa bi bɛtake responsibility sɛ why sɛ onipa ɛmfi n'akoma mu na de ɔhyɛ ɛhyɛ ne sɛ Nyankopɔn sɛ fa wei bra wɔnya korɛ kɔfa pen and paper ne ayɛ dɛn yɛfiti aseɛ ayɛ dɛn atwerɛ saa nipa ne ɛdi mene a wotie me ɛne yɛni mmara ase yɛwɔ adom ase Bible repeating ne bebree sɛ yɛn Christopher wɔ repeating ne bebree we are no more under the law but we are under the grace. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, John 1:17 a mumia nka woni enti. Amen. Amen. Emoma edikai no etia eye baako enimu aye edu enson John chapter 1:17 wasi na emra no de wona Moses so na emaye yes na adom ene nokra no de ena Yesu Kristo so ena eba amen so we English no John chapter 1:17 yes for the law was given through Moses yes but grace and truth came through Jesus Christ. Aha no Nyankopɔn de mmara ɛma Mose ɛno ti Israel fo bɛhyɛ wɔ Mose mmara n'ase na yɛn de ni Mose mmara ase anokura ne adom no efi yɛn Awurade Yesu Kristo ɛnum ɛnɛnɛ yɛn yɛ ɛno to kan Romans 8:14 a na ɔsɛ wɔn na wɔn Nyankopɔn honhom ma wɔn kwan wɔn ka wɔn mmara ma wɔn kwan no they are the children of God. Romans 8:14. Romans 4:1 ewotwe enyuma edu enan. Was na dodo a Onyankopɔn ehonhom eka wo no. Yes. Wo na wo ye Onyankopɔn emma. Amen. Bana Onyankopɔn honhom ka wɔn kan is name. Romans chapter 8:14. Yes. For as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God. Wana Onyankopɔn honhom ma wɔn kwan kyerɛ. Ɛnɛ sɛ wɔbɛbɔ afɔre ahyɛ Onyankopɔn ne Onyam a, wɔnhyɛ mmara ase, ma Onyankopɔn ne honhom kronkron nyɛ dɛn, ɛma wɔn akwan kyerɛ. Onyankopɔn honhom kronkron na ɛbɛma wɔn akwan kyerɛ. Na wɔabɛn sɛ ɔka Galatians 5:18 a, na ɔsɛ wɔn na yɛma wɔn akwan kyerɛ no, wɔn nyɛ nnipa a wɔhyɛ mmara ase. Galatians 5:18. Galatians 4:1 ni ma ye edu amotwe no. Yes. Was it na se honhom de mo enam a na mo ni emrase. Amen. Kindness name. Galatians chapter 5:18. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Amen. Amen. See, I shall when Yankopɔn honhom ase na honhom no na ma yɛn akwankyerɛ. Me nua Kristo ni wonni mmara bi ase na ebo mo hyɛ adom no ase. Israel fo Yankopɔn honhom afɔre bebree. Atoto so dodo ne yɛ calculate kosi 23%. Muntua ni sei, munya ni sei, munya ni sei. Yɛn abrɛ so deɛ wɔse nokorɛ no ɛne adom no efi yɛn Awurade Yesu Kristo. Ɛno nti no yɛn yɛhyɛ adom ase. Adom ase no
yɛte adom a ɛhyɛ ase a ɛyɛ love ɛyɛ compassion ɛyɛ grace ɛna yɛyɛ dɛ yɛhyɛ ase na obi adom mu sɛn a wobɛbɔ bi na ahyɛ wɔ ansa na wɔabɔ afɔreɛ so bi de saa adom a ɛyɛ adom kɛse yɛ adom mu a yɛmfa ɔhyɛ kwan so na ɛhyɛ wɔ ansa na wɔabu sɛ yɛ adom mu ana so bi aboa wahwɛ school awɔ mmerɛ a na adɛ bɔtɛ mu ama wabɛyɛ panin wɔ adwuma mu a yɛmfa mmerɛ na ɛhyɛ wɔ ansa na wɔabu sɛ saa adom yi ɛsɛ sɛ mebɔ ho afɔreɛ ɛsɛ sɛ medua biribi ɛsom bo wɔ saa adom yi a wɔde ayɛ dɛn wɔde adom ɛno nti ne ma nnipa bi nhyɛ wo na abɛte wo ho ase sɛ wohyɛ adom kɛseɛ na anyɛ dɛn wonhyɛ mmara ase wɔse freedom wokan John 8 verse 36 a amen Yohane nsɛmpa ne ti a ɛyɛ ɛwɔtwe nnipa yɛ aduasa nsia John chapter 8 verse 36 ɔse eti sɛ ɔba no ɛyɛ mo adehyeɛ a mobɛyɛ adehyeɛ ampa amen okay English John chapter 8 verse 36 Therefore if the Son makes you free you shall be free indeed. So ọba yẹn adehyeɛ ọba anum a yɛn ade yɛn ho a yɛade yɛn ho brɛko na ne ɔmo a yɛde yɛn ho no ɛnyɛ obi na ɛbɛka kyerɛ me ɛnyɛ wɔn na abɛfo so me sɛ obi ama ma de me ho nti no kɔfa wei na fa kɔbɔ afɔre yɛ kɔma no ɛyɛ me ɛna ɛsɛ me ho sɛ ɔba no wama ma de me ho ɛno nti me ɛna me kura mo akyɛdeɛ a mede nkɔ a menim sɛ akyɛdeɛ wei deɛ kwan a ɔma a mede me ho no adom na se saa kyɛdeɛ wei na ɛsɛ ma ne ɔma a megye sɛ meboa sɛ na madi kan aka na mekɔgyina baabi na mka kyerɛ so ma ɛfi sɛ akoa wei maboa no nti kɔka kyerɛ ne sɛ bosome biara ne sika ɔngye mu tɛn na ɔmfa mmerɛ me a grace adom compassion peace and love ɛwɔ hefa ɛhefa na adom me woadom me baabiara ɛfi sɛ woatwa aboa de ayɛ dɛ ama me wɔse na wɔtɔ yɛn aboɔden ɔtɔ yɛn aboɔden na n'aboɔden a wɔtɔ yɛn ahe na mɛtumi de atua ne ka ahe ɛna mɛtumi de atua ne ka Onyankopɔn mɛde ka ka ɔnyɛ dictator wama yɛn freedom a mɛtumi de asom no na no na ɛbɛkyerɛ yɛn akoma mu na wɔahu sɛ ayɛ biara adeɛ a meyɛ ma asom asi ɛsɔ n'ani ana sɛ ɔboa nipa no na wɔma mɛkyɛ wɔ adeɛ a ade kyɛ ne nyɛ force sɛ ɔde adeɛ ne bɛkyɛ wɔ a ɛno na abɛhu sɛ eyi asom asi saa adeɛ a meyɛ ma na ɛyɛ dɛ ɛsɔ n'ani praise the Lord na mmom yɛnka sɛ sɛ wei obi anka nkyerɛ no a kɔmfa nyɛ dɛ kɔmfa ɛna yɛn asɔfoɔ yɛnhyɛ mo sɛ mo nkɔfa mma Onyankopɔn ɛsɛ yɛhu the love of God yɛhu Nyankopɔn ne dɔ sɛ ne nte yɛn nyɛmfɔ so mu ansa na makɔyi saa de nade aba ɔsɔfoɔ ne right sɛ ɔbɛfɔ so sɛ Onyankopɔn adom nti kɔfa wei bra ansa ne yɛkɔkukuru de ayɛ dɛn yɛde ne nyinaa abrɛ Onyankopɔn fie Paul draw letter command Galatians 5:1 What's the freedom? Christ has set us free. Galatians 4:9 It's here in Nimuba. Or say, I mu and a Christo ama yadi. Yes. Etimunya pinti na mama emfa akwaye kunuya entwatwa mubiem. Amen. Amen. Can English need Galatians chapter 5 verse 1. Stand fast, therefore, in the liberty by which Christ has made us free, and do not be entangled again with the yoke of bondage. Onyankopɔn Kristo asɛte yɛn free. Wɔn a akɔkɔ sɛ ɛmo bi mfa kɔ ne anyɛ dɛn ɛsɛ praise the Lord. Hallelujah. Ɛno tu ba sɔre a na wosu. Adan yɛ akɔfa buku kɛseɛ de ato Onyankopɔn fie. Wuntiaye, yɛbɔ nyinaa sika na ɛyɛ dɛn yɛbobɔ. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ da bia meka Onyankopɔn sɛ yɛn preach reconciliation. Yɛ mmɔne.
Any money, reconciliation, send your battery away when you're coupon. Nenny Pony Tribune when you're coupon beer, not in the Dacia. Obi shall the sour or more for the engine in the room. Yeah, Mamma Tinny and Massey, and not to move for you and I'm here. I know the can say, and the Piscacas here, yes, you better near your selection. Oh, my to them, 100 emra, 50 emra, 20 emra. Nasi, what you want to be an here? Yet the Korean at all. Freedom, Christ has set us free. Praise the Lord. Feel free when you go on here. Not for you, some way through Wakumamu, never fast if any point. And you have gone to be so. When him the responsibility, when him not time. Auntie, your first animal winning and it also the panic pass all them no grab them or grab my head. Now, in the pepiti fear. Was he hinted you at November? None of so as I hinted you at November, one day. Was in Kumani, one of GTA from Salon. At the same idea of money, Boasa or Conado. Praise the Lord. And the young folk knew to us for muscle. Necessary for them who have responsibility. So far as I'm here, Christian India. Now me measure the love of God or the Amayana. As I said, you me young. Now me walk for a day. A shady name from enemy now. So of course, 2 Corinthians 8:9. So today we're going to be all. Chapter 8 verse 9. I am going to form my association for a combined is here. In my head, other matter. Second Corinthians 8:9. I am going to form my association in my head. Was it now? Yes, Christ, I don't say, or the 4 years. Yes, Nancy, obey on now, one of India, no so obey at the 4. Amen. Amen. Kind is near 2 Corinthians chapter 8, verse 9. For you know the grace of our Lord Jesus Christ. Yes. That though he was rich, yet for your sakes he became poor, that you through his poverty might become rich. Yes, Christo no one in your or when the glory when the Bibia. None we are soon to obey. Said I yes, you know the answer. You better be a day and therefore praise the Lord. What Jana Japadini now over Yenti? Oh, when the Bibia. Nasai, when young Pongwe, and then I saw the quantity, now saw the time and praise the Lord. Hallelujah. Who calculated 10? Covenant, yes, I said 10% and yet, but the can't rest. It's 100% commitment, not 10% commitment. 100%. If so, the can't say if you fire cranny, be I find day, you find somewhere. Not do more sin, you buff for a fear. I hear David the kind, not say riding poor, and then I'm in the buff for a man a day. I didn't know Mr. Question. If he said, when him say I'm going to wire, be no poor bit me dear. There can hear some answer 1 verse 12. Is here, 116 verse 12. Or any here. If you mean, okay. And then I ever said already, and yes, yeah, or yes, amen. Amen. Is needed. Psalm 116, verse 12. What shall I render to the Lord? Yes, for all his benefits towards me. Amen. So, to women who can be brave. Who personally, this I must say, a damn partner bit me, I show you.
Nyankopɔn na then praise the Lord. Hallelujah. Bisa no a personal question. A 10%, 50%. Then na betimi aye. Ti so hie ni a sikani aboa no no ko che sikani na de. Debate beba. Onipa no woni sikadeda. Eden na me de hye ma na be ye den. E be so na so hie ni o betimi anya bibia ma na ye den. Aso no sikani. Aha ni affordable gina e wa that grace. Ye bisa ye. Say then ye betimi ade anya aso Nyankopɔn ani wa affordable. Uko fa 10% akoma sikani. There be en so ne. Esese wo nya eye 100% commitment. So Nyankopɔn na benye na okofo dwan yalefo. Na mo make sure say udwan no ubenya ma yesikani na kɔlɔ. Na se God dey to ne nkwan a obehu sampa asumesi. Ebi akoto ka wo Ferrari wo no. Ebi akoto dan ya ma na wo mansion kese o. And then na abeya ma so sikani en. Emo bi ni 30 ma. Esese wi wa kun na ya dia adom na Kristo di adom no. Wo de pafore kese de ye de. Ehye Nyankopɔn. Emma for yes, me fa we mra. De mu pafore se esere. Ne fata me se. Esese me ya de we. Ehye Nyankopɔn. Praise the Lord. Hallelujah. Sadi ya pafore esere ne fata ni pa me di sadi komano. Ese ne fata no. Se me di sadi we be ye den. E be pa ko hye ni die no. Oyin David advice was Psalm 139 verse 17 to 18. Wa asa elton eti na medie Onyankopɔn sɛdeɛ wadwene ɛbo esi ɛyɛ medin. Yes. Sɛdeɛ esi ɛdɔɔso. Yes. Eti no sɛ mekan a ɛdɔɔso se anwea. Yes. Wɔsi me nyame a meda so me wɔ wo ho meda so me wɔ wo ho a. Amen. Amen. Can you read it? Psalm chapter 139, verse 17. Yes. How precious Yes. also are your tongue to me, O God. How great is the sum of them. Yes. If I should count them, they will be more in number than the sun. When I awake, I am still with you. Amen. Praise the Lord. So here dear Nyankopɔn ayamana. Ebia ye ni ma dear Nyankopɔn ayama ye ntino. Ama ye hu ni aye. Se here dear awayama ye nya. O count to cry countless. O who say no be there, o be count no. Say na dom a aso yen so. No etimi esi fom. E de ye bɔ ne abato ye abɔde a. Se ye kan ye hu say ne be ka. Na ye hu ade a ye de ma na be ye de. E be so. Ano ti me nyina pulpit mo kan kyerɛ me sɛ makofa gu na fa 10 bra fa 5 bra fa 20 bra fa 10 bra. You have to decide for yourself. Praise the Lord. Hallelujah. As I said, when I would decide it, now who said, near when you are my not domino a pro so mammy, and to say, there is a day, me yet the shed the day now crew, now they go, now they question the Yamwa. I didn't if you come, Nanso, and you've been a year, a share was a yes, idea. See, I go for here. I told him, yeah, you get the manner of giving. Answer. See, I go for here now. I want to want to see you. You mother will find you here. Say me, 100 na medeba. So, better me, man, me any part. Now, so better me 100 euro. Now, put down in the Cochran, and I better me. Not damn fast, and that's another better me now. When the car got them with it. Are you young? Yes, you have a in the pop. Son of the idea, you find you. You perceive who said on young point. Sunday, I better me. What could the whole town? I broadcast it. I pass all them, I will be able to say, wait a minute, we did what
kyekye Nyankopɔn a adom ase ebi amra na ase na ɔmo yɛ ne saa na yɛn adom deɛ yɛnyɛ ne saa yɛnkɔ yɛn Bible ne yɛnkɔ Matthew 6:1-4. Amen. Matthew 6:1-4. Wokɔ akawa to fɛ pɛyɛ deɛ ɛka 4 no ma verse 4 kofi ano aka ne nyina. Matthew 6:9. Yes. Wɔse na wadɔ yɛ aka kokoa mu na wagya a owu kokoa no nso obetua wɔ Amen. Amen. Okay, kan ne nyina ne ebi ɛbɛte aseɛ mu. Ɛyɛ Matthew 6:9 baako kosi 9. Wɔse monhwɛ yɛ ne ho anyɔ motene ɛwɔ nnipa no mu. Yes. Obehu mo. Anyɛ saa muni akatua ɛwɔ mogya a ɔwɔ soro no nkyɛn. Enti sɛ woyɛ adɔyɛ a mɛhyɛ totobantu ani w'ani. Yes. Sɛdeɛ nyatomfoɔ no ɛyɔ no ɛwɔ hyia adan mu ɛne aborɔno ɛsoro. Sɛdeɛ wɔbɛnya nnipa anim animuonyam. Nokora mese mo sɛ wɔn anya wɔn akatua dada. Na wodeɛ woyɛ adɔyɛ a ɛma obɛnkum ɛnhu deɛ onipa ɛyɔ. Na wadɔyɛ aka kokoa mu na wagya a owu kokoa no ebetua wɔ ka. Amen. Wagya na ɔwɔ kokoa mu no ɔno na ɛbɛyɛ dan obetua wɔ. Adom ase yɛ mbɔ afɔre yɛ mmɔ dawuro. Ɛno nti onipa ne pɛ sɛ ɔtena hɔ ne nipa yɛ wɔ asɔ adan ma nyinaa mu so oyi €100, oyi €1,000, oyi €200. Wɔde ka bɔ dawuro. Menu a otie mi adom ase no Onyankopɔn sɛ yɛbɔ afɔre yɛ de mana yɛmmɔ dawuro sɛ yɛde kyɛnse bɛsi hɔ a bɔ mmɔden wakoma ɛna anim adeɛ a wode bɛyɛ dɛn wode bɛtum ne fa bɛtum ne kata so meyɛ ɔsɔfoɔ mehu a wonyɛ adeɛ ne mfa ma me no ayɛ amapan woyɛ ma Onyankopɔn obu a pɛsɛ nti na asɔfoɔ no obu a pɛsɛ hu obi afɔre sika wɔde yɛ dɛn ba dɛn ma nyinara ɛno nti ne so obi ba asɔre a ɔbɔ afɔre a no suro obu a ɔbra no akɔbɔ korɔ no no de abɛtena no de abɛbɔ afɔre de amanya ne korɔ no ɔbɔ yɛ no pɛsɛ obi yɛn ho sɛ yɛ asom asi ba yɛ dɛn ba yɛ ade sɛ yɛbɔ afɔre wɔ adom ase a yɛmfa nkyerɛ obiara me na menim ne Nyankopɔn ayɛ ama me is my personal da obeku matan na yɛ me personal me na me nim ne a me yɛ den me yɛ de ayɛ den de ama ɛno ti na Matthew sese ka ne sɛ ɛnyɛ te sɛ nyaatwomfoɔ no hypocrite ɛna bɔ afɔre a ɔmde afɔre no obi abɛyɛ de ɛbɛ hu wɔ baabi a sɛ wabɔ afɔre no ɔno maa se na ɔno maa se enti ɛturo ne din bɔ ho no obi ahu sɛ yɛ ɔno ɛmmerɛ bi kɔ asɔre bi na mkɔ ɛne yɛde asɔrefoɔ ne din abobɔ hɔ ɛne atoro obi asika a watua abɔ na mmerɛ bi obi so bufu yɛ ɔkɔ asɔ dɛm sɛ wagya asɔre nti ɔgye ne tight adan alright ɛfi sɛ mɔfɔ buku no matwerɛ mo wɔ ne records nyinaa yɛ den ɛda ɛno nti ɔno so aka kwati mu yi buku ne ba a obɛtumi na a me ne mo ka sɛ as man of God no wafɔre a wobɔ ɛma ɛho yɛ da gye firi me hɔ woyɛ da gye firi me hɔ ɛna dummerɛ sɛ ɛtwitwa saa nneɛma ne nyinara mu nneɛma nnipa nsuro Nyankopɔn wɔ sɛ yɛsuro ne sɛ yɛba sɔre a ne yɛsuro wɔ sika momma yɛnsuro ne sɛ ɔyɛ Nyankopɔn kɛseɛ ɛnyɛ sika nti ɛne yɛsuro Nyankopɔn brapɛ ne wankɔ asɔrɔ sɛ ɛne sika no adɔɔso ma asɔrɔ dɛ ɛna me ne wo ka sɛ asɔre bi bɛtumi atena ase sɛ yɛtena ase ɛyɛ afɔreɛ saa kɔsi sɛ yɛbɛfi dɛm a yɛbɛgye afɔreɛ 5 times 7 times kofi ne amamra ne ade ɔyɔkuo ne yɛwɔ ayi aduana ho mmara ne awiawia ase classmate foɔ mo so monyɛ dɛn mo mmra ne asan aboa yɛsi wei no monyɛ dɛn mo mmra yɛbɛbobɔ saa de nwom saa de abɛku na mopɛ sɛ yɛafekyerefekyere mu ansa na moatua sika no Onyankopɔn fi yɛn fekyerefekyere obiara praise the Lord Paul ɔkyerɛ kɔma Galatians fo saa nneɛma wei ɔkyerɛ sɛ wopɛ sɛ ɔbɔ afɔre a ahe na apɛ sɛ wode ma ɛyɛ wo personal problem yɛnkan ɛyɛ 2 Corinthians 8:12
said before, and sure the command, it's here, and what she, you are a or say, Nasa Akuma, I pet no ever why. Yes. A saw and said the only ever idea, now, and said only. Martin Ecoson. And I said, science to be obedient. Was it as Akuma, I pet no, I was as Akuma, I pet no ever why. Yes. A saw and yes. Said the only ever idea, now, and said the only. Aha, can you listen to the 2 Corinthians chapter 8 verse 4. For if there is first a willing mind, yes, it is accepted yes, according to what one has, yes, and not according to what he does not have. Yeah, but for you, I will feel Puma. What they are winning himself walk. Any idea winning, any idea they the bar for you. Independent near, young folks almost say, Fabra. We are near our enemy would be. What to us a call master? What to us a bar? I had a master. Now, I never if you saw them. I am one of our common. Fabra, the pan say down. It's an apart to command. So we go for it. Repeat it in the NJ. Was it political farmer to me and what tree? You might was it as Akuma, a pen ever why? Yes. A sort of aha. They feel Akuma when a bed ever so young. Said only ever idea. Now, and yes, said only. Nice one year. When you pan over a calculating the past and the past fade in under the bottom of one sort of the before past. Nakuma wa promise na me kwa so le ko ma 100 onyankopon fie na me dia to ko be chimbo asole program asesa ye beto window we yes one e beba ye beto collection bo yes one e beba ye beto we one e beba oni pa no ni aya den oni the next week all ko nyina na fi say afori ye ye go na be 10 times ntino so bra 50 euro wachichem 555 na ne bottom wachichem wisa ya maye ye boni tia wonyankopo yamfa kuma pa ma fore wonyankopo fie ada ye ni wachana dos wonyankopo ni ko to 5 mienu sha ha le to sa 5 mienu sha to to opa fore ni na woni ba bi ade ni sabura ni sa ka tuwe wa akoma na anaya robu ni pa wonyankopo. Where is the heart? Na dum no shasia na dum na wanifa. Church way for e dey only body aboro. Afori enti se oni fufu awufufu na ye ndeko. Ade omo ko robu. Oba robu wa ko so be fi aso dem. Mini a wotie mi, enye se ye ma for ye. Na mo mi adum a Kristo di adum ye. Emma yam for ye se ni din kunkwan no ya. Enyo bi na be ye den e be se. Sendo ni pa na ye den. Sendo Nyankopon asira o eno na ye den o boso afore ye. Paul tell letter come Corinthians. Okay, 2 Corinthians 9:7. We should give cheerfully. Mama yamma wo ani jeso. Ya ka wo ni. Said the porch, yes. Was Sunday Obia now Obia Susu and Akuma, Oma, and I found him in a film of Yankupon Fiamma for it. I'll share it, if you said, what's in the man, yes, I know Yankupon, don't praise the Lord. I know she, how can this need 2 Corinthians chapter 9 verse 7. So let each one give, yes, as he purposes in his heart. Send a free workman, not grudgingly, yes, or of necessity, yes. For God loves a cheerful giver. Amen. Wasn't the hour when you want to go for we can walk on by your fee. What's the Sue woman? Sarah, Bosumi is a cane on the other, but they papa for a night I saw it. Not see me, was the car the other, what they buy.
na nso du asɔre bi a wobɛfiti ase anwini ade ne firi wakoma mu no ɔmo ma mmɔ saa afɔreɛ no yɛbɛhwɛ w'anim wɔ asɔre dɛm hɔ fi aburokyire na ba ɛne ɛne na asɔre dɛm hɔ yɛbɛhwɛ w'anim na mmom wɔse nyɛ ɔhyɛ ɛso ɛnyɛ ɔhyɛ so yɛka sɛ obi hyɛ obi agye sika sɛ monim sɛ na ɛteɛ Onyankopɔn so na obi asɔ nkɔhyɛ obi a na ɔnye sika nyɛ dɛn ɛfiri no asafo bi a ɔkora yɛ onipa special a wobɛtumi ahyɛ wo sika ne hyɛe wobɛyi di ama ɔma hyɛ dɛ yie ɔma wei na no ate paa wɔn onim kwan a baabi a sika ne hyɛ biara bɛyɛ dɛn wobɛyi abɛbɔ afɔre nti edu ɔpɛ na ɔsɔfo apaake ne yɛde microphone na yɛ dɛn ama me nua mo tie me ɛnɛ sɛsi a na sɛ na nneɛma akɔ no yɛpɛ obi a ɔbɛma yɛn 100 cedis wɔ ha sɛsi anaa 100 euro yes wonya aba pɛ mo nyɛ ne mu a ɛpae bɔɔ na me nua ɛnɛ yɛdi agorɔ wɔ nyame fie ɛyɛ disgrace ɛwɔ the kingdom of God ɛyɛ body of Christ ɛyɛ disgrace ne yɛabɔ mpaeɛ ama no mpae bɔɔ afei deɛ na ɛdo ne yɛ 55 wo anyɛ bia blablabla 55 mode tu mu kura mpae bɔ mo nyɛ dɛ mo ne yɛastarte discriminate wɔ nyankopɔn fie discrimination ɛwɔ sika ho yɛ discriminate wɔ nkurɔfoɔ ho ɛwɔ sika ho fataete ne bra mo amba megyina anim a ne yɛmmɔ mpaeɛ no obi ɔkora wɔani taete ama so no akoma mu no ne a wɔde bɛto mu no onyankopɔn ata soro no wahu sɛ medɔba yi wayi adeɛ som wo de ayɛ dɛn ɛde abɔ afɔre ama yɛma afɔre ama ɛyi sɛ manu me ho sɛ mekɔbɔ afɔre na nipa ne te fie na obie na ano sɛ sika nti na menkɔ asɔre a ka sɛ ɔsɔfo no due saa asɔfo obie na obɛtumi aka sɛ sika nti memma asɔre wɔ ha ɛna meka kyerɛ ɔ sɛ afɔre kristofoɔ na ɛbɔ afɔre ɛnyɛ wiasefoɔ kristofoɔ na ɛbɔ afɔre obi a bɔ afɔre bi odi ka de ne ho ma nyame eti n'adom ase ansa na wabɔ afɔre nanso ɛnɛ asɔfo bɔ afɔre a yɛsi yɛbɛsi asɔredan no mo kɔ kurom papa wɔ sika nti mo ma no invitation ma wei wɔ sika nti ma no invitation na ɔmɛtena ɛyɛ blasphemy etia the body of Christ ɛdɛn na han ɛne esum dɛn twaka na ɔmo yɛ dɛn wɔn mo wɔ na edu sika so deɛ ɛsɛ yɛkɔfa sɛ ɛnfɛ ne nyina ɛde ba Nyankopɔn fie me nua a wotie me ade ne dɔɔso egu so spreading even churches wɔn bu ɔmo sɛ yɛn church de yɛ asɔre pa no obiara start copy saa system yi Paul tún alẹ́tẹ̀ kọ́ máa Roman fọ́sí mi ní a Romans 12:1-2 mọ́mú copy the standard of this one ọ̀nkà àwọn ènìyàn ti. ẹ̀rọ àfọ ẹ̀kùnmáni tí a yẹ ẹ̀dúkú mìíràn ẹ̀yìnmú baako ẹ̀kọ́sí mìíràn náà wọ́n ti ẹ̀dí ẹni àná mi gyina Onyankopɔn mɔboro wo nso mi tu mo fo sɛ momfa mo nipa biara nsi hɔ sɛ afɔre a ɛte aseɛ a ɛyɛ kronkron a ɛsɔ Onyankopɔn ani a ɛne mo nyamesom a adwene ne wɔ mu no tu no na ma mo nyamo mo sɛ ewiase yi na mmom momfa adwene foforoyɛ ɛnsa kyerɛ mo ho na mo asɔ de Onyankopɔn pɛ a ɛyɛ na ɛsɔ ani na ɛyɛ pɛ no ahwɛ aha yɛbɛsi yɛsɔ Nyankopɔn ani yɛde nipa bia no asi hɔ sɛ afɔrebɔ yɛ dɛ yɛte ase ɛyɛ na nipa a mokɔfa ne kuroma no ɔyɛ wiase ne ɔnem Kristo nanso ɔba Nyankopɔn fie de sika aba bɛboa no asan ayɛ dɛ mo wia no magya no meka kyerɛ sɛ moaworɔbɔ no moaworɔbɔ no adɛn nti wonim nea ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛyɛ na ɔno so na nkurɔm wɔ wɔtumi sɛ asɔre wɔ ebi na meyɛ dɛn meboa wo ɔmo nyɛ sika sɛsi ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛba mo asi ne nkwagye kan ɛfiri sɛ ɔno ɔwɔ sika no ɔbɛpurubu akyerɛ mo sɛ monyɛ sika koraa mo akristofoɔ moyɛ dɛn moba no me nua atie mi Paul ka kyerɛ Macedonia ɔkyerɛ Corinthians na ɔka kyerɛ Macedonia asafo moyɛ adeɛ a na ɔmɔyɛ ansa na ɔmbɛbɔ afɔreɛ mpo no
Sasa for no more than me, I want so call 2 Corinthians 8, verse 5. Korinto for my toss me, you said you for a command. Yes. It's here, and in my or say, not any said, not yet, and that's one. Nemu wonam Nyankopon efeso edika ede wo mo ema Awurade ene ye enso. Yes. Na ama aka ba makai. First one, how can is the 2 Corinthians chapter 8 verse 5. And not only as we had hoped, but they first gave themselves to the Lord. Yes. And then to us by the will of God. Obodi kan ade ohun manya and this all your Christiania what do you want for it? I don't buy na chassis ye kwa for it dey so ye nyankopon anafisi ni ma dum aye chassis and no honey e be ye dey e kwa for it then the bomb go fa na then no nim ye Christo for go come to me ma for it arenti ye ka jiro ne bum se be do already dey dia. Sister, I want me medimi. Bra, I want me there. Medimi. The moment you are for ready to be body, so I want to be there. Many are with me. See, I come for a bow of Christo. I had a see a Christo for. As so be a praying was over here, or Baba for a sinner. So, pro now, but when you near where we are, none near when Name na daughters obey them, Ubina. Name near Christ obey them. What they are more as I say so. I don't know how Munina, not the Munina, a Shenya. And I know now by a case here. More bien slow, some pastor was a candy. Rice, a castle or some was renting a mint me at the hammer. Adenti, Yankano Premier, na ye time wo mu aye time wo mu ene o makose sentio santon wo Nyankopon fi ene Yesu Kristo no manya no prophet o manya prophet ni business ada ye Yesu Kristo dey be ye business into okoto bi anu a printing the picture no dey head na o dey abom na wa pensi obi ono dey prayer me ese bi ego so no a start a turn wa so fi wa ne ko be ni pe busu bu faso. And every year I will tell me, I do now what they are doing. So I don't know if you may be able to be at the hour. What the China and to us here, so ever praise the Lord. Hallelujah. What the China why did we be out? And Nuntino, as I see a dear nipper, do you see one year trust and pa? Can't it now what you own? And then the Yamakopa for you. Young person dear. Yansi betu ni pedu ya yede edi esiwani ya bo for here okay Hebrews 13 verse 15 to 16 mo hesa ni ya for about here a privilege am every Christian so bo for here ya show Nyankopon ani na if so Christo ni ana bo for here Hebrews 13 15 to 16 aya ni ku for malite e amiensa yes. Was it Mumbai and so and more Nyankopon aye aforeda. Yes. Any anofafa ebono abodinyo aba. Yes. Na eyi yo ene adechie na mamu mano was it mumamu ani Mama wani paso. Mrs. Studio was 15 was 80. Mama yan so emmo Onyankopon aye aforeda. Ene anofafa a ebo no abodi no aba. Na ye yo ene adeche ena mamu wani empaso efise sa aforebo no eso Onyankopon. Yes. Okay, for here, you say you're right here. Okay, Miss Nick. Hebrews chapter 13, verse 15. Yes. Therefore, by him, let us continually offer the sacrifice of praise to God. Yes. That is the fruit of our lips, giving thanks to his name. Yes.
but do not forget to do good and to share, for with such sacrifices, God is well pleased. Amen. When you are for the way, they say, "Ready, Jesus Christ." Mama, you are to me. Now, we are a country. We will go over the dear man. Now, you have what dear or toy. Now, you have what on the bit me out of Sadi or dear. Yet, to me, Nancy bit me, I dear. I'm an iron. I saw you ready, Jesus Christ. I will be a shower for a woman. Afarewa ya wuni wunya akopɔnta wuni wunya akopɔn mu secret ayɛ mu giving mu afɔre amɛyɛ dɛ mu bɔbɔ ɛde ahyɛ wunya akopɔn ɛnumenya ɛno nti no mɛnsiro si ɛkasa bosomi aso anaa na wɔtwe edu ne yɛ bɔ afɔre a ɛmmɔ afɔre sɛ sɔfo nti na abɔ afɔre ɛmmɔ afɔre sɛ nipa nti na abɔ afɔre na emu bɔ afɔre sɛ ne a wunya akopɔn ayɛ ama me. If the Bible tells you are for steward, will be a steward, no? Nibi be anywhere one. We belong to God. Yeni pediani and me be away and suffer rally. And until near what the Amayan, and yes, I dear called border the kingdom. Now when I put one him and I upon him. Near poor boy was I this cowboy. Near poor him and West I a wow. And on the baby I did a pity, said Christopher. Nini humfi a software that I say, Kofa Webra, Kui Webra, one for we are my so any, one for we are my who I ended the Yesio. Now we can't trust Jesus Christ. Cram Mebiara, a Tressa, within wombs are solid through this a woman for it. Never the crown is a walking on. Why are dear Cassia Bayade, the best sort of Radiani? Yankupon, Mania Day, will travel.